so biom ese yeba ebesom wo ewo wafiefie mu nemom ni nyina mu no kan hunu se Attention TV super na wobenya authentic news enunti ehu behia ese abre nyina be subscribe like na share na wunya subscribe pe na chese wabeka Attention TV ebusuakuo no ho na de bekoso bia nsoso no wonsa etimi aka ene maba betina egwemu dia na ensema esefata na mede ba besum wo na ni nyina mu no eye abrante oso na bi abrante oye tuntum seyo kama wote nani anu ehu se ane eni bi ebogu mframamu pa abrante enkrofo bebre epene nwum eni gene nwum ho emabunu empo empenifo so kra eni gene nwum ho na nansenye mu na onya award Ghana Music Award na ansa na yede award ne be ma no wone eye anwumtofo akukudampa na preye bi ti se Dana Hamilton sa akode Kofi Kinata ene won mu awokeke ka ho nanso wono anwum na wo fa ye ese eno na agentre ha ewo oman Ghana mu a anwum no eto asomu papa eye abranta meka ne ho asemi eye yenua bema Kwame Eugene ai wo bona nyuma abeta se the name Kwame Eugene sa pepepe wono ho asem na meken na nia wo kire nyina ene se wono a woye abrante kama saa ne de enei se woye anwumtuni no eno ne nkire se na enwumto no nko an na adwuma a wobeye nemom na eni suade hunu kese pa ene se daachi bi nyame beye adom na waba beye omampani no adi oman Ghana so na eno na wo bisa ne se na se wobepese wobeye eye omampani daachi a na nka ewo se oman Ghana fo yetimi ehu eye amanyosem subi ewonimu senia yenuanom nyomtofo ni bi no wode wo ho eforefore amanyosem emu no enka wo se yehu Kwame Eugene enso sa nanso akoye se wono ne ye nipa bi a wo nhye da nte ne ho asem ewo amanyosem emu anampo se bibi besie na efa amanyosem ho no wode nano ebetumu entin ebeye na kakra nipa ante ase ye na wo bisa ne se na senia wo mfa ho enforefore eye amanyosem no eden ena kirepa ese wo pese wo beye mampani daachi na enu sumpo no bereben na wo beja wo nwom to onimu anase adwuma yi atofom na wape se wo ba beye omampani a wo bedi oman Ghana so daachi na eho ene wo kire mu se won hye nim ebre pote a wo beka se ebre wei na me ba be pre ekwan ewo amanyosemu anase wode ne ho eba be hye Ghana amanyosemu nyina emu no ahwe bebi a ne dibia begina ebetima amana kwanya amana be ye omampani na emom no daachi asem ebe kire na enum no ene wo kire ne nsemu se eye award a wo wi ne ye no na enipa bebre kire se wonya de ne nsa so eye abasoboni mu se twe pe oso wo hu se ene na nadwuma no ebeba fom no efri se nipa dodo na anyumtofo dodo na etimi enya akonya we a enu achi no wantimi empagya biem wantimi anko wanim ewo abrabo mu biem efa won nwumto no ho enu ntinka ebe ya anko wonya ye chiridie nanso abrante ne nsem mu no odanedi ese wokeka ye nyina no wote ye de nanso wono de wo si ne bo esi na koma esi egina ese de tie bia no woje saa abasoboya wo bepre akonanim ena ampa soso eyade a wo bo ne homodin papa na ye hwe ne nwuma ahodo a waye biti se no darling ene de kekeka ho a wabobọ na ye hu se agidin ewo oman Ghana mu a wono so ankasa ne agi ne din pa ye nanso ni nyina mu no woje abasobode n'echi no entimi ma ne se waba fom afempo ena wo henya mframani mu papa afei ena wo dandan ho ehihihim Ghana man a enunti emembo ni nyina eta na chi pepepe a woni so eje ne nwom ho na wono de se wote ase ekwan bia so senia na wo bone ho modern ewo enwum tuo ni mu no wo behwe ese obegina ne naso brane nanso na disuade hunu anase ne nyama nko wo pe se daachi wo beye ede aka enwum to no ho adwuma ne beje ho ese wo beye aka ne enwum to no ho daachi no eye se wo beba beye omampani na wadi oman Ghana eso adihie bi nsusu a wo kokrobite enso etwa adwo papa wani abre a wonya tasikoko a wo bete papa ni nyina ene sen
wo se eye won abosom dan abosom bebi a won abosom eguguo ye degrade aba besi ho no egugu abosom ni nyina ato agu a won te ase na afi wonim nipa kron so a wotai sa dwumedie no achi na mum wonsem nyina ene se abosom yi eye won nananom a enkabere ni abere nyina wodan wo mu nananom abosomfo bibi ekoso eho ene wokokọ hwe entakremu ehu se afi eye ba besi mu ebeye yi a na chese nananom ene be bo mu kokọ bibi biara wo hia se emebunu soso no wotimi ekọ eye nananom anum abosomfo ne ho anase abosomdan mu ho no edekoto nananom anim se ebeye no obema won akwankyere ana wobekire won dia wonye ewo afinimu na ebetimi aboa ama won nyama akototin no wetimi akonkan ewo abrabo mu eno nti se wo nananom eben won woto na se pesa na enkoba ne se wobekwa chinchin akokọ ama hodo so anase afoforo abosomsom ensem ho na se ebeboa wonum na obide kotikwan so anase ode ne pe ebeba bebubu eye abosomdan no adwire won abosom nyina atu agu ne de entene won tirimo kura wonyi ntumu baako mpo enu nti wobesere ese empanifo obi biara wotai sa adwumedie ne akire no obeba beda ne ho adi na anya sanso a wonye hunu nipa ne yede na emom no so wankasa woduaduemu no okọ wanim hwehwemu eye mpensempensemu na wo hu nipa kura wotai sa adwumedie no achi a ene na woni nipa kura ne be yam pa woni ne betwi so papa no wa kire wo mu ne enti a wo se wo bebubu eye edan we editugu na fei ohene kro so a wo ma won kwan anase oton asase no ede ma wo no mu a enam so wodi greda ababesi eye abosomden yi so ene ne mpota mu ho no nya wo dwiridwiri enema etugu saa no wo be kire won ase na fei kwan a won so wo pese wodi nipa no fa so no wodi nipa no afa so efrise wontimi entena se emma adepa anase ade a ehia wo mu na eye won se echi ba na ebo wo ho ban ewo brono no so ho no no ento apesa won sei no obi mfa ne pe emebo nra ho enye de wo pe na won fa ne ho enyi kra eha ena menimu ebesie munua ba ma meda ako a enenso ma besomo nemum abrenya nyina no kai na hye nenso ese numbers a egu screen so no wunti ene yede numbers no egu ho na ne senti ne se wobefa na wobefre na se edwa bi ena wudie anase nyeme bi na wo ya wopese yeda na di ewo akwanya se nyina so ema omanfo so ete wonka na utimi didwa ekọ wanim di a na etwa efata se wobefa numbers yi wobefre na fe attention tv for yebeje so ofel so ni anyway din sawoso na fe modern bo bi ayenso yede beboa wo ama wudwadie no akọ animu no wonso wonsa aka medase ema omunity